Abusafo ebe mo ahye na ya makwaba da bia ya na ye ka asem bi se wiase no adi baabi am se kane no na am se na yenim nti no na enema bi waye na namo ya ebia na yenim enei na aba ya yenso yehu se eyade foforo ede maye na ya na ye ka asem bi se da wow dan na free program no anema bi a anka wo pe a wunya no eno na ekokoyi na ede abrɛw na ye ka ne sa na ede asem ene se sunsum nsɛm a ene ekoso ya ene obeso radio obeso television o fa social media ba bia obi ase sunsum mu ma hu sunsum nsɛm ena me si we sei ena ye sei ena mate se we no ebe ye si kwada dada ena te se na ye na musara na omoye ena na ye nim ana because na ye nim se kane de ye na mono na omo e de ne se e bia bosom sam ena na omosom eno bosom sam no eno na yesunsum sam ya nei asan banana na ye Kristo sam no afahe ya sam sebe na ya na dan nyina wo pese wote ensem bi wi ase a na owo se wankasa wo hwe wo nchi ni sen na ye de asem na wankasa ene wutiri aboa eni no ye de answer no e de amaw midi e de poposho na ene oracle papa ewo yenchen ene obeboy ansa questions bi e de ama me no mienu na ya hwe se Kristosom no ene ayira ana se sen na ene esi kwa ubia emi na no a sunsum nsem ene sunsum nsem ena the realm of the spirit the realm of the spirit the realm of the spirit ase eno ena edinya nti se otiwi asese Ghana ha especially na wa mpe sunsum nsem a sebi ya rempo ebowa sunsum ewuo bi na ebibewu a ene yato no sempo ebia adib kwa betima to wa ultimate say natural say etimito but obi wo say mehu say sunsum nsem ne nyina mu no ene odifo ebeka ho asem oraka papa so akwaba me josu ebru na ho ye adomne ahweye ese wo ye sofo ye bedan ho aba question we answer me answer na ya dan ho aba ye nya mesum na yesum nisese no ene tete no difference abama na ye nya mesum first no ene nne no difference abem say nyame ba akope no ono anada so ho but enipa su amanya mesum na sesa enipa su amanya mesum na sesa ene obekise mamaye na abusafo onchini sen ena oguso ohwe sunsum nsem na ebedi nkomoyi ka kire onu ya bi se wonte sunsum asemu a ene wontwen na eno ena papai ene farebai eno ena ye ade a wono ankasa nipa dodo na enim se sunsum nsem de ono ena Ghana ha obia eboni din enti ene obekire nsemu pa o se ye nipa su no yesu na etie so sesia no ena amanya mesom no asesa obekire emu enti ase montwen ye besesia ye ba na ye de aka ato aso ere ma ye hwa de o se ye nipa su ena amanya mesom asesa di enti awkaza ya kane no a ye ba atiasefo asase su no ye beto ye nananom ne ye nanankanso anom ne nipa suro nyame suro ne nipa suro nyame no ene se nipa suro se obeye ni nua bone baba so nyame ne hwan nyame ode hwan ye ka nyame no ene wo ene me nyame ayesom no yes ene wo baba so awete wo no ene me Odifu George Bible say na monim se mo yo Nyankopon asore dan no Nyankopon honhom timu na de obesai Onyankopon asore dan sa na Awurade besai no what you say nti Onyankopon a ye ka no what wo mu what me nti wo ye nyame na me ye nyame enti me se me ya papa me ya boni tia wo ma ye tie nyame me ya papa emma wo ma ya ma nyame nyame na ye ka no asam ho na hu no da nti nyame ti wo mu ana otimi mu what you say nti wo ye nyame me so me ye nyame enti sa wo ya me boni a wa ye Awurade boni wo ya me papa a wa ye nyame papa sa wo tam sika akọ aso de makobo afode eye wo de kobo Awurade adwuma ona bia wo de kobo asofo ama ono nso sabe Bible so odifo didi wi ana o hye nkom odifo ni didi ana asofo ni didi a nyame nhira ebeka ho
but na ne nua te hɔ a ne nua na wɔne ne te fie no ne nua ne hunu amane a sɛ sɛ nka wɔboa no ma ne sika bi a onua no mfa nkɔ hospital anaa bia wɔmfa nyɛ biribi na onua no asom nwo no na nka ɔne no asomdwe mmra ɔmtam daabi ɔbɛtam sika no de akɔ asɔ dɛm akɔba afɔdeɛ na ne nua no te hɔ no ɔhunu amane ne nua no sum wɔwu wɔne ne natifi ɔno ahunu sɛ yɛyi ne kunu adi a ne nua no ntumi ntua school fees ɔno nso yɛ adwuma adɛn na wo mmoa no ma ne ntua ne ma ne school fees na wotam sika no akɔ sɛ ɔdɛm akɔba afɔdeɛ sika no kɔma hwan nyame ɔdi sika da bia megyina sɛ ɔdɛm na sɛ mewurezi appeal for fanda me sɛ monya madɔyɛ menka nkyerɛ wo sɛ fa sika no bra sɛ fa mmerɛ nyame ɔni sika nti woba asɔre na me rezi appeal for fanda afɔdeɛ no a wobɔ no ɛyɛ me wɔdifo George na woyɛ madɔyɛ sɛ mefɛ ntɔ aduane ni memfa bi mama sɔfoɔ nketewa memfa bi ntɔ ataadeɛ nhyɛ memfa bi nhwɛ mɛyere ne me mba sɛdeɛ meka wate aseɛ na nyɛ nyame na ade sika ne brɛ no nyame ɔni sika enti adɔyɛ no a woyɛ me no ɛyɛ Awurade na wayɛ no so be ɛno ano no yɛte ase odifo ɛna nkɔma ne sɛ sunsum mu nsɛm na yɛpɛ sɛ na ɔkyerɛ obi ani kakra sunsum ɛna ewiase bibia ayɛ sunsum yɛsɛ wei mahu wei woyɛ sunsum papa meda ase mahu wei no wohu sɛ wo study me paa odifo George mpɛnsɛm keka metate paa sɛ ɔmpɛnsɛ but wonim nneɛma menim paa menya bɔ mpayɛ ma wo wie pɛ adeɛ bi a hinta wabrabɔ bia mehu mɛtumi aka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ saa adeɛ wei na nam so na aba papa ɛyɛ dɛ me deɛ ne sɛ I found out the cause of the problem ɛdeɛ na de saa adeɛ no baeɛ odifo George bɛhwɛ mu aka kyerɛ wo sɛ saa adeɛ wei a wokɔyɛ nti na de sɛ yɛ aba enti dɛn na yɛbɛyɛ ɛsɛ sɛ wotwe ho firi saa adeɛ wei ho na yɛsrɛ bɔ no fakyɛ na wofiri mu a Awurade de akyɛ wo afei yɛsom yɛ biribia pa wɔha no ɛda so no na firi wo so odifo George nyɛ odifo ɔsosɔ bɔne so sɛ wɔ nipa no da so te ne bɔne mu di kwasi asɛm koraa no a sela memmoa no ma ne nsɔ sidi no way mini saa da ne ho adagye sunsun ho asɛm a yɛka na ɛwɔ hɔ na ankore hu na yɛ dede okay ɛnɛ wɔsɔrɔ sɛ yɛ difo wɔsɔrɔ sɛ yɛ difo wɔsɔrɔ sɛ ehunu wei na sunsun mu wiase ɛnɛ in the realms of the spirit wate bi ɛna wɔka but bɔbɔ so sunsun mu asɛm no yɛnkeka ne saa ho yɛnhyɛ da kora mfa mpie sɛ wonim de wɔ sunsun na woyɛ sunsun mu nipa a ɛnya wano kɛkɛ na wotumi kɔ sunsun mu ɛkɔhwɛ deɛ ɛkɔ so a wonkasakasa bebree dodoɔ no sunsum mu na wokɔ ne sɛn ɛte sɛn ɛyɛ kuro bi na mokɔ so ɛte sɛ wiase ayɛ wo ya sɛ baabi ɛte yi sunsum ɛduru anadwo a ɔn sɛ from anɔpa 6 o'clock ɛnkɔ nkɔbɔ anwummere 12 anadwo 12 yɛfiri ɛne wiase no ɛfiri anadwo 12 ɛkɔ akɔsi anɔpa 9 ɛwɔ sunsum ɛnso a different word enti mo amowɔ sunsum kɔ enti deɛ wɔ mu nyinaa ne sɛ deɛ wɔ develop ne honhom no it doesn't matter sɛ ɛyɛ daytime anaa yɛ anadwo otumi kɔ sunsum sɛ mete yi mɛtumi ne watena ha sɛ din mɛwura sunsum akɔhwɛ deɛ ɛkɔ so biara na the whole thing ne sɛ me third eye na abie nipa a wɔka sunsum asɛm bi a third eye kora wɔ ni bi third eye na yɛka ho asɛm bi kora wɔ ni bi but ọba bɛtena hɔ abɛtu n'anum na sunsum wiase in the realms of the spirit in the realms of the spirit bɛn okɔ hena ko yɛnim sɛ woyɛ sunsum agya eti sunsum mu no ɛte sɛ wiase yɛ wo ya o but yɛmfa yɛ physical body nkɔ yɛde ne kɔ yɛde spirit ɛna ɛkɔ eti wokɔ a sɛ yɛ menim sunsum asɛm a me nua so ɔhwɛ menim sunsum asɛm okɔ te sɛ deɛ wokɔ dae o te sɛ deɛ waso dae akɔ ana sɛ saa na wobɛka no ɛwɔ daeɛ so deɛ sɛ mada na maso daeɛ ɛne ɛwɔ sɛ mɛtumi aka dan yɛ ato matena ha din aka m'ani agu so na me honhom a atimi mu na firi because mpɛ sɛ mekɔhwɛ adeɛ I have developed the spirit wɔho wobɛtumi a develop wo ho wo spirit to become God for somebody mete ha din mepɛ sɛ adeɛ na mete pɔpɔhyɛ nkyɛn aka akyɛ sɛ yi dɛn na ɛkɔ so tia me frɛ no a menya no but I want to see why ebi a na ɔyare mɛtena ase din na mafiri me honhom na firi me mu na mekɔ akɔto pɔpɔhyɛ so ɔda hɔ sɛ wɔyare
nti me kɔpɛ sɛ me healing no na ma san ba back te ade a chepe na ma soma mo konko kan che papa so sɛ ba bi obi a omra na ma soma nipa na ma bɛfa waba ana mo nyi we nkoka no nti sunsum no ɛnya physical body o spirit good okay enti no there na wankasa as man of God ya sunsumu ohene there na wo de sunsumu na aboa nipa ɛwɔ omanga na mu a ɛsɛ wo de wate bebre me sunsum adwuma a meyɛ ne yɛ ade bia yi sunsum ade bia no awurade fam so yɛ one obi akɔware mfinhyia bebre wɔn wo ba ebi a ɔkɔ hospital no doctor hohoro na wodiem yɛsi bi ni tube abrɔko yama na duro yɛayɛ de sɛ yɛ bi astel awɔ ne ma ɛno na saa nipa no ba me hɔ a na me ma hwure sunsun ma hwɛ sɛ ɛyɛ den ɛna ɛha no ɔho sɛ yɛdi nyame abɔfo yɛ adwuma nti me bɔ mpa yɛ ma no wie ya obohunu sɛ angel no bɛka kyerɛ me sɛ ɛyɛ sei nti ne wɔnwo ebi a maame bi a okodi natam ai maame bi a na wawo bebree a wɔkaka sɛti a ne de twa ne mpoa wawo nso wawo te sɛ nkramamba anano kasa bi a obi na no ka kyerɛ obi na obi asɔ na wodie mu nti ɛno saa no me mewura me ka kyerɛ mpire sɛ awura wo kai sa biribi wo ne maame bi di sei na ka kyerɛ no wɔse mpacho wɔse saa de na ayɔ saa papa mpacho no kɔnti ma de bo se nipa to nim no osu nti ɛkɔba ne saa na me mawura sunsun me ka kyerɛ sɛ wo de kɔ nti me kɔ sunsun ma na adwo bia na nipa no yɛ baifo nti me meet no spiritually so ɔno ne sunsun pie na me ma pie but ɔno ne de na yɛ bɔne na me de yɛ papa nti me meet no aka kyerɛ sɛ nipa somasi de ade no ɔyɛ wa nti sisi wɔbɛka de ɔmu nyinaa no and so what there akwara ne de me ma ne wo nem wo kyena me no ɔde ba twa me mpoa no ɛno waba me nkyɛn gye ma ne nka kyerɛ wa kyiri kwan ɛhɔ no na ɔbɛka kyerɛ me sɛ mɛgye safoa yi ansa no magye mu megye bɛba wo nkyɛn bɛgye safoa no physically ade anadwo no mɛsan akɔ na me de akɔma no sunsun na wagya ade no mama me obi wɔ hɔ nso a wɔse me menyem nti ohum se sunsun me ba pɛ no wadwane nti sɛ ba no saa na sɛ ɔba no ɔma no ngono no nti ɛsɛ me use akwankyerɛ a ɛboro wɔ no ne tumi no so na meka no to fam na megye ade no firi ne sɛ magae no bra mentua hwɛ ma no enti ya na ye ka se sunsum kra edi asem na ye no kra you enti mo ne koka yes but wan tiase a na ye say when persuasion first must be applied okay enti na say sunsum no mu di nsem enti say ayawo a obodi asem no akwantu a obedi say yare a ma wo ya ehunu na sa na ye no sa na me ye no ana obi wo nso a woba aye bosom na bi edi na chi bosom bi na aware no enti za bosom na aware no pa na me bompa o ma bi ba dan no Friday ya me bompa yo man se ya na bosom na pie kekra na obegina na chi ei dia na gina wachi na mbusa ansa wo ye fra osai wo se ye fra ma bosom asomasi na me ka che again ne say bosom bi di say o ye dia bosom wo se ye fie bosom na me so ware wa che wo nana a wo maame ono so ne maame na ono na say o ye ofufuto e ma sa bosom no enti waka asem mi kyerɛ bosom no saa tam no na odi ahomawuo enti saa de ne akɔba saa no enti sese bosom na aware wo sister ba ko aware no waware ba ko aka ho enti won se mu sisters no mi ansa nyina obi anwo wo se na mse gese ya mamre ne amane na ye breki saa pam no enti me kyerɛ wo kwan wo mfa so bibi sa bosom no se den na obagye o se ne nana no bɔ sha wo hye me ayi ne nana nkan so na akɔsɛ ne bɔ enti sese me gyema no enti me kyerɛ wo made na omkɔfa ba sunsun me de ma bosom no ha na ogye mu ana lady no awo enti wo ye Moses sofo na wo ye den sofo me ye otwedi ampon oborboro oboso ba asase sofo me ye odinfo George yenko ye na ehomra na odinfo George enema wo ye na na eyemi hu nti akwhye sam bisare sa na eyemi wo bro abie ne ntiase so awusafo ye na ho na ye be bisare se ede enti na ama enei a kristofo bebre ye ho kyere yen ya ye frɛ ye ho kristofo no ahia edokro ye mpa but bo hu se obi a ye hu se wo ye demoyeni wo ye ni so no da bia ho koso edi ntra eyade a eyeme ene wo ya sempa da yakoma so ene mnim se kwese me bisa nyina ye wo wasema hawo unya odifo George odifo unko hunu uko hunu he eti se ye nya ne se ya mnim se wo questions ka unya papa ya wo bisa na eno na me bisa ma wi enti no ya na amankomodi na ye de odifo sunsumu nsam na iguso ye nim se akisofo yen
yɛnim sɛ yɛn deɛ yɛsom nyame a yɛdi yi but ɛnɛ akristofoɔ pii adwuma ɛsɛe yɛtɔn a yɛntɔ obi a wohu sɛ ɔno yɛ krɔmfoɔ no ɔkɔgye visa ne ɛde ama no gay yɛ ɔte ntam hɔ ɔno abortion wayɛ 53 nso ɔpa wo sisia no wawo gay yɛ wabɔ mpa yɛ abɔ awɔ ne mma ɛde ntira ma akristofoɔ yɛ ho kyere yɛn in quote nye nyina but most men can say most of the wiasefoɔ no I mean percentage wise no akristofoɔ no yɛ ho kyere more kyɛn wiasefoɔ ɛde ntira mo na ɔyɛ sunsumuni sɛ asuhu asuo menim kwa sɛ asuhu mmea nkaboa kawa wode dra ato nsuo man ka ɔnsɔ ma no nyino ɔda nsuom dada adwene da nsuom akawa te nsuom nyɛ wa na ɔteɛ adɛn nti na wode dra akɔsɔ nsuo no na wode ɛnam hyɛ ano no ɔbɛsɔe ne yie no nti sɛ suhu mmea nkaboa kawa ɔnkɔsɔ daa ma no nyino dra ma no nyino it means sɛ adeɛ nyinaa na yɛ mpaebɔ a ko bi ne hɔ ɔbɛwɔ problem so ɔbɛkɔ baabi wate aseɛ sɛ adeɛ nyinaa na yɛ mpaebɔ a yɛ kristo som no a yɛsom no Ghana yɛwɔ kristofoɔ dodoɔ sɛn odifo mebɔ yɛwɔ yɛnya yɛkɔ asɔre yeah metimi mebi hu ho sɛ ebia wɔn so deɛ wɔn so to no no ahu ne ho sɛ ɔno ɔyɛ kalabuli ɔyɛ krɔmfo ebia azan ɔyɛ papa yeah gay ya papa ya ɔno yɛ altar anasɛ ɔhyɛ panin a anasɛ prayer ayi hwan ɔne da no efi mpra wɔn twi bi nema bia oni bi ya like onye bi ɔbɔ mpa yɛ bɔbrabɔ trene but me a me hu sɛ me yɛ trɔfo yɛ azan no me to ayɛtɔ ma me ka sɛ me nkyerɛ o lady bi wɔ university wɔ Legon ɔbaa me nkyɛn na me bɔ mpa yɛ maa no na hɔ na Awurade gɛ ne yɛ ka sɛ obi nim Kristo a ɔyɛ one of them ɔntwɛn prada obi akyɛ sɛ obi adi ne ho adanseɛ sɛ wura wei deɛ obu adeɛ wode to ne naso ɔbɛpra to atwene sɛ ɔno obi kasa di natam no way ɔntwɛn mpena wɔnkuta bayie nneɛma basabasa sɛ yakɔ ha yakɔ wɔnkɔ baabi ada wɔyɛ kristoni wɔbɔ mpaeɛ anadwo according to ne maame no gɛ ne bɔ mpaeɛ ama wɔahunu sɛ yes obi bɔ mpaeɛ ɛma wɔno koraa no sɛ ɔbɔ mpaeɛ because sɛ ɔbɔ mpaeɛ nti otumi so daeɛ sɛ ɔso ho daeɛ na ɔka kyerɛ wɔn adi agorɔ pɛ ɛbɛsi but ɔda anadwo bia na honhom bi de na bɛda ɛno so wɔda anadwo bia na sunsum na ba ne na bɛda maame nka nsɛm nkyerɛ wo enti sunsum ne ba no ne bɛda wie a wonim sɛ wayɛ ne saa ma sɛ get that develop fibroid wakɔ yi oyi wie no asan aba ti doctor no so ɔnte aseɛ ana o maame sɔ ne nsa kɔ yi ne fro kɔ fa ne free campus no de ba me bɔ mpa ye wie na Awurade honhom ɔde me yɛ adwuma no bɔfo no ka kyerɛ me sɛ ɛnam sadeɛ we so enti na gɛ no ehunu amane enti nya mpa ɛbɔ na betumi aboa no ɛnya kronkron yɛ abrabɔ na wɔbɔ no because spirit na wɔyɛ sadeɛ no na hoɔden so kyɛn lady no 10 times I'm telling you ɛso lady no nya bɔne na dwene mu fitaa na koma mu fitaa ti na me ka kyerɛ wo sɛ baby adeɛ ne hyɛ no wamfa nhyɛ hɔ bɛfiri atɔ ɔdifo wo number yɛ sɛn 0244 56 76 10 0244 56 7610 ana 0598 28 46 12 0598 28 46 12 yɛ kasa na number no ɛda screen so wobɛtumi afrɛ odi for George na ɛyɛ na da bia meka sɛ sunsum mu deɛ yɛ na bebree na kasa bebree but me yes seeing is believing minim deɛ wotimi yɛ bɔ mɔde na frɛ no baabi a wo bia sɛ abroche mpo na wa nneɛma bi wɔ hɔ a wobɛtumi de asɛnde wo na wayɛ ɛdeɛ mo sunsum mu deɛ ɔyɛ numero on enti me sɛ bɔ mɔde na frɛ no na ɛne ni enkita ho na ɛmmoa wo Awurade Nyankopɔn hyɛ wo ɔnyɛ wo kɛse paa na ɔnto gidie mu ɛma ne nya wo sɛ deɛ wɔkan emfiri Awurade yɛn de yaso ahwɛ yi na yɛ kristofo but dodo na ya na yɛnte aseɛ enti mɛsrɛ wo bɔ mɔde na frɛ no na adeɛ bi a hawo asi kwan yɛ amount mi nkɔso wɔ abrabɔ mu no ontimi mieki no ɛmfa ma wo mede ɛde adu Eric Otuan from Porsche and my guest ɛyɛ odi for George ya oda asori a ye divine Christ divine hope
Christ Divine Hope Ministries. Ano ɛna ɔyɛ sɔfo pani a ɔda no Benjamin Padu sanso na na kum so mo na bɛyɛ camera mame me de si asɛn bɛsɛ hyɛ na de aka ne atoa so